me say won tam kese ka tan kese say me nanane awia pani me nanane kwesi bosotwe me nanane Kwabena Kyere Nana nom ne ade hye asanteman sabre Nyansapo TV so na muhwe enne yo menhia kotokofie mu enne ye da ponda kese e de ma Awua Dumase ade hye enche ne tete se ahensem ekoso Awua Dumase nenne se bia bra nana nom ne Otumfuo Nyankopon ayipom akwan ama Awua Dumase ade hye nkonyasema e sori ye no nanom aka ma bibia aye kama de shebrantia nananom ayi no anne obesi bibi e de akire se bia bra yera kotokohene wonna sam no nananom ne mpanifo etiti we na asantama na kwan se na etie no wodi kan eye na mane dada e woni kromu de akire ne manfo enne na obeso kotokohene afremu na se ne mpanika nse pomponsuo na wasi bibi e de akire yera eti enne adehye ho nyina ye Awua Dumase adehye ma ne mema ebebo echire dom sansen panisi wo chire odoma na yekoboa wo eti omu nyina ahia menhia kotokofie mu adehye brante ne gusu a wo chechia na ho ofe ne nimonyam ne do ne ntiasie obuo ne fede ya okutanti nipa nyina bonachi dom ebebo na ma dwuma de ne obedi wo menhia kotokofie mu ayefe nti ti de brante ona etewa na nanom nyina ebonachi dom esansen pani aka to dada se ibesi uhina na wo hene samanse na oba tasifo asase so ti yera Awua Dumase de se konkron nananom nyina ayino no wona se bia bra sabre wotewa nananom ebonachi dom otimpanyini adwa kase so ono na ne nanom ayipom akwan mu ne bebonachi dom na obesi bibia kire yera kotokohene sanse wona hene afrin samanse na oba tasifo asase so ene oba abesi bibi e de kire yera menhia nananom Ghanaman asantema madaroma ene yo mehia kotokofie mu adehia sebia bra yanom edi ahia eye nananom adehia efri Awua Dumase na ye ne omo ebetwetwe enkomo efa Awua Dumase ohena mu ha ede ba Nyansapo kasafidie so jo so anyado oda mebru bebo odin amiati odin me nana Kwabena Awua Dumase adontenhene nana Kwabena Awua Dumase adontenhene na sabre Nyansapo kasafidie ye ne no ebetwetwe enkomo Ira wadama yate Awua Dumase Awua Dumase kura no ewo efa henfa Awua Dumase wo bono ane sunyan nyina bom ka antete no na Awua Dumase akura ane sunyan na Kwame Nkrumah ba ya na kire se sunyan hene onya kwaite no ko di man hene nti Awua Dumase wo bono ane sunyan nyina bom sani yera osie ni osi Awua Dumase ewo bono na kane no no mo ne sunyan ene bom a sunyan eye omo akura na sebia bra bibinti ena ma sunyan ete ne ho a sebia ene sunyan eye man na ti Awua Dumase ede no na Awua Dumase esom asante Awua Dumase suma asante se Awua Dumase no e bantumafo efiri ande bantuma na ko chichire Awua Dumase ho ti bantumafo ti asantefo suma sikadwa kofi yo wahene kire se Awua Dumase eye asantefo asebia bra mo free bantuma na bibinto wo mo ba na akwa animu ekọ chichire Awua Dumase na ne omode abre asante nana wadaroma enche na yete Awua Dumase ehun ensensem sania esi eko eti yenso Nyansapo kasafidie de ye dosu kod ibura asante amamre eni amaniemu ankasa ye besire no wakire niemu kakra eye dan na Awua Dumase ebaye senti freni sen sebi adoye bi na moyeye no hene de Awua Dumase eche mu na mo pie fin na ye de na mkopie Awua Dumase die kura na Awua Dumase wadaroma
Yeah. The idea copy we had to say Titimre sono. You didn't can a con a Okogyeaman con Otumfuo the dear Kyere on a Dumasemanhene among Appiah. Konugu ya ye bano na yebetuna seketia bono we bi efro seketia kwa chuma etra hono kuro na etra na ye se yebeba yenchi bantuma etutu so aye bano yebeduru dua bi aye frɛ no dom kɛseɛ na yebeduru ho Sata na asante nyina ko agye bona asase nyina efre ho wɔhyɛ asante nti yeduru ho no yeso ade asase ni nyina yɛ dia nti yɛ ntena ha nti yɛtena ho na bibisia ne ya aba fie na ya sanko yɛ kura ase bibi ede saa na ewu adumase be yɛ mane a sese yɛti ewu adumase ho na kyerɛ sɛ ɛsa amokɔɔyɛ na moba mubehunu sɛ bia bra sante hena kwagye enkura kese na moyɛ asantefo ne de sɛ be mutimu die mu ti montena hɔ a bibisi a na mabafie na musakɔ ti na motewa moto sɛ asantefo a moto mabantoma so de som sikadwa nokure yɛte hɔ sɛ asantefo bantomafo a yɛ nana ne bantoma hena mankɔ atia a ɔde bribia na ɔde yɛbɛsom Otumfuo da hia bia no yeba nti santefo wanyene wadaroma die Ghanaian sentiment nyina epe na yetie nti ewu adumase ebrebe seni na modi ahenkom ache ewu adumase ye hina na odi anim oye man hina no efre no nana Kwabena kuran a otoso nsia nana no wuye no mfa se be mfie be ye nsia di ne ya pere be si akonwa no di akonia ba wo bantoma anye yie ne dia be wura be wie ye wura anim Otumfuo na anu ada na ye wura hwehwe ase numu a odi yie atu yie a ye hu de se branti akonwa ne ye ne dia a ye so de na akọ kire wi adumasman de na kire bantoma a ye de na be kire ye wura Otumfuo ne ya na amamre bia ne ho no waye na ye di kuro na hye ne nsa yo wanyene wadama ye jawo no ye bese ye hunu se ewu adumase kuro bi wo hono ma wo mokotena kuro ni mu a de hye kotena kuro ni mu a ensu oda ho na omofa edi to wondin baby wa kura bia na dua kese bi so na mokotena ase eti ye bese wo ma ye te ase na Ghana ne nkolanke to evivi wanyina hunu se edie be ne ma ye nya ewu adumase wadaroma ye panyina odi efiri ha kokon na osan de ne ni odi aba ne efre na ewua dodo afre na ewua panyini na ono na oye leader odi anim nti bra ye ne namu aye betena dua kase a me kase ye frɛ no odom ye betena odom na se no ye panyina na oda ya no ti kuro na tre no o we de ewu adom na se o ewu me ko ewu adom na se eno na nam so ayenya ewu adom ase na je se ru adam ebru mutwafo amon nyina na ko ye mo panyina odam anu amon no na enantene ni din pa na okuta ene ewu ano na esansa aba asase a mokotena so na dom duesi ho na mokotena ase nti obi aya so wo kwa ase obi aya so wo kwa ase enam ne ama no adane saa no te no na ma enam so ama enya ewu adumase na ese leader no ede ewua na dua dom no so esi wo no na che se ono so na de mokoye ne de empanisi ba queen din na fatane de a na fatana kono enu ti na ama enya ewu adumase na wani wada mebru udin ama akasafudie atone bede nana kofi amwa the second ba mu hene nana kofi amwa otosumieno ewu adumase ba mu hene men nana wakani nyina na kra me de soso ne se awia adumase no ya nkogya ho keke amano
ɛnam sɛ yɛ asanto ako 1900 ko ne bae yɛ hene bia ne yɛ frɛ no na Kwabena Kyere ɔne so mu ɛwɔ hɔ paa ɛkonkodene ɛwɔ ɛde bo asanteman ma kunu twa wie no na no kura no abrɔfo kye no sɛ ɔne yɛ leader ɔwɔ kunum ɔmo kye no Aturenie forest enti tama ɛba sɛ ɔmunya nana no na kyerɛ sɛ ɔhwɛ a saa tem no na abrɔfo no deɛ sɛ ɔmo yɛ no ɔma yɛ na wie enti saa din kɛse Nyansa ntam ɛwɔ awia Dumasemanhene sunyamam ho nyina da fie baabia no na Kwabena Kyere a ɔdi ne ti ɛkogye man ti Kwabena Kyere ntam na ɛfrɛ awia Duma kwasera ntam a ɛyɛ man ne nyinaa ntam ɛnam sɛ yɛhene kɛse a ɔdi anim na di ne ti ko di a Akyere mama santeman afeto so na kyerɛ sɛ saa mira meto ase a na yɛ saa ntam no deɛ wokapɛ na wobo asam kese so ama Awua Dumasefoɔ adehye moni abiri pa ene Awua Dumase na odan mebru mebusa Awua Dumase aya brempɔn ana manhene dwa Awua Dumase ya manhene ya usa ya masunya hene ya dizati ma ya masunya hene san ya hene nana kwa me kran no to sinsian san masunya hene me bo sunya hene manhene mitie sene abakosam no de mahye ne ma ase afiri ne de ebeduru ya na yese Awua Dumase kura no modaruma na sunya enya ba bia tena no kure tetebre so no sunya hene beto ya setena wo Awua Dumase ho na oye bofo na ye ma no ba bia oye ha yo no mu na okokum so no o ba bia ye fere ho se sunyan na o sire se ba bia okum so no to ye no opese okotena ho ye ma no kwa no ma no kobo na kura ti ho wo kwanim obi duru ha no watra ye kwa se o ye ko asunyaye ho ye ko asunyaye ho etefo na hwefo madaruma na anoma ye no mo SD ahie eye sunyan Awua Dumase ankasa na ye ka ho asome wo madaruma ena sunyan ebaaye eti enne de ekoso nyina mehye kotokofie mu ene yefa ye kasa ne yenkomodie efri ebre aduru se ombesi bibi ede kire yewura santehene na yenya Awua Dumase ehene ti de betok from bia no yeso ye de besom madam ebrason se Awua Dumase enne okodinse no kantam no sai ede kire yewura santehene eti prempra ye hwe ye chigina na yewura na se tu achame atonsa de afre Awua Dumase adehia omunyina ede anigye ekowura mehia kotokofie kesiem santehene petoso a okwa akosi bibi kodinse akantam ede akire sikadwa so ne sikadwa ne bebu asanteman ama yekura na openfo abusha pani ko yibi ama ni ko shache ne pe ko ma ne pe ko shache ama pani to bi ade bitisi ba ni raso nya ko tena o yibi apaye wa hwem ye o de ba na antiga ansana sem na na se penfo ne odi ka shache ne pe ko ma ne pe ko shache ya ida mani ne ko ni ayi ti le kan ya se so ade ama ye yi obla Efreme Okogyeaman asietu Awua Dumase Okogyeaman penyin eneme ben ti shedu ba kuni Okogyeaman ya di kom enei yewura ayi ya manhina ma ya ndia mejema hoden enemi ansa mfihye dia san ma betra yihwe horo le betai na na foforo ya manhina foforo ya obai achi na yebu Awua Dumaseman ama na be ye kra behwe na se yewura tu safre ya yetuma ba na mema so nti se be tu santam kase ya masra wo yewura ho ya no ma to nana entam Wọ́n tún pèpè ní àdọ̀. Wọ́n ní àyè mú yìí nẹ. Wọ́n ní òbí gbọ́ngbọ́n náà jẹ. Àwọn nípa ní ẹgbẹ́ ní abẹ́. Òjò ẹ̀bọ̀ ní ìjọ apẹ̀m, anápẹ̀ntum. Ètò ẹni wá ní ẹ̀dí ẹ̀jẹ̀ ní dídùn kọ̀ọ̀kan. Santini yọ̀nkun náà. Wọ́n náà kó nkòdìní. Kúmi ní bẹ́ẹ̀ di ọ̀kún kùnà.
Answer that we got the trace and the mind. We said to when it Buankuma, David Ankuma, who knows my bonfire, who should be in some day. What's the Nasia? Nine credit your way, nine so since I well is your penny. As some way is about the same, nine so about the same way, and returning to me, said you could have and then I said to the channels and the credit. Sometimes they are very free. Sasa some to say and Bakwa. But the no way they are hoping so fast as they are. What's that, Papa? No, Papa. Said the only 50,000 rare. Jim who now 12 from Benga Chima and the Japanese. I discuss it after the perform now talking. Osun Sumakwa, who know what he said to Ebenezer Suma, or Sumutu Bamusu, Nabamti, Sumanti, Pusumbu, Abedra, when it's Antilia, Chinia, Santana Nakwanzo, or Belfort who told the chef, Chef Jessica, Eddie Manson, Maria Bonnie, into which way, who blew with him, no Belfort young Punipa, and I didn't throw the Chuma, near Fanchel. So the Kundum Pro and free so by Adam and Sanko, I read a teacher for one and no point driver or comfort. Wasadi for Munyabaso, Plasantinade, Plasinde. Wasadi for Munyabaso, Plasantinade, Plasinde. Cotocoine Tracé, Kwabena, Tracinde. Cotocoine Tracé, Kwabena, Tracinde. Nema Kwabena, Ilifia Woman Cotocune. Nema Kwabena, Ilifia Woman Cotocune. Asante Chantrotmo, Tampon, Asante Chantrotmo, Tampon. Asante Sebo, Medite. Asante Sebo, Medite. Robert Santinade, Tracinde. Robert Santinade, Tracinde. Sekiche, Modinariso. Sekiche, Modinariso. Why never said you so, Superior Gabafo, Sicapomano. Why never said you so, Superior Gabafo, Sicapomano. Bina Sadia, Kobe. Bina Sadia, Kobe. Amen, I tell you about the Tracinde. Amen, I tell you about the Tracinde. The one in the one in the also the Koyos Medite. Also the Koyos Medite. The Quadrant Nadia said in the and the Quadrant Nadia said in the and we see the more and we see the more and I bought this from Paul, let me very and I bought this from Paul, let me very said to go more than very so. Said to go more than very so. Oh, Sadi for Bunya was in there. Oh, Sadi for Bunya was in there. Oh, President Nassingen. Oh, President Nassingen. Oh, vous m'aidez à tomber de mes femmes. Bunya was à tout la Jamera. Otumfuo, Miss Lawan Tam Cassia Captain Cassia, said, Men are not a real penny. Men are not a question was to trade. Men are not a congratulate. So, men are not the best mass at the man. Sasuna and me, Okogyeaman congratulate because of your room. Maybe to us. Otumfuo, Miss Adam say, so friendly, damage him out, but 2 Tam Cassia.
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya